na posifo echiremu a won asan nya nipa baako a wosusuo se ne ekoso ewo Kumasi Asante Kotoko ene inso atreman FC bomu no obenim hu ebi Elizabeth Akosua ntiwa nti eka ho a na se nipa a wachire wo mo sansem no ho no dru enipa num. Basabasa ya sorry ye ewo nso atere na ano ada enam so ema enipa ba kwa ne din edi poli eti na nanom ewo nsie do no eni aposifo nkrata wonom ne babeto monten ekire dia wonom achi nipa ba kwa ne din edi Elizabeth Akosua ntiriwa dodo na friend se Akosua Black Chinese a osusu dia na wonim bibi efa basabasa ya sorry ye ma nipa ba ko eti na nanom Elizabeth ya kire ni ama enipa dodo a se aposifo achi wonom ewo sansem mu akwakogyina ensia se ye ne mo kasedie Elizabeth Akosua wa ewa aposifo akachia wo aboa ama nhwehwemu akoso aposifo nkrata beto monteno echiremu dia omugu nhwehwemu so a wo mo hye omanfo nyina bose enchibia omanfo wo hu bon wonsem ni nyina no wono mo ebehwehwe wono mo na embra no ene wono mo edi